Ebusunya manyobo amesa kano eya rehosem ye pa se ne amene wokase Sofo Adom chedua esu yenua baako ayefa ne Shompo a kane no oye Kumawood actor we sue no 15 billion Ghana cedis e court ne nyina ye nsensema ne one ne wa court enka ho asem ewie no how a nsem no firi ase ene pempenso abedri ne obi andwe ho da se eba bewie si na medi mu nkyire mu nyina na ebro mesere di mu ase subscribe my page ne mi Adom no so se na me upload bia so na unsa ebetumi aka ebusunya mpanifo ka se asem ohoi empenipa na yenipa ene pa asem ene bi so ekire mu se nokre kan ena ye den ena ma kontompo edi hene ya kai se Sofo Adom chedua ene ye nua be ma Shompo enya small issue bi ni nyina ne yese Shompo se Sofo Adom chedua eyokronfo papa no wo ya asan papa Adom chedua ya asan wo the Bible na egbokro no na ya no kwotana RTV no de sa ene ya no de sa ne nsem no eto abonten we na Sofo Adom chedua ba na so we de mo no be kire se RTV fo enhwe ne yefi se one omo na start here we preach wo RTV pen na afi ba na se na afi de omama nkrofo kwan na mo ba mo studio ho ebegu ne din ho fi. Praise the Lord. Hallelujah. Na momo mesa Royal TV. But ayenti ayaya mesa no. Nema 2 years. On one minute. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Bribia nyame ya se kremonia brantie no. Me Adom meya dan egna sa akoda ne so akodin sabin kremofu atem. Na meka mo nso won de anan kremofu ya se minnem mo ana. Metu me bia ni amaso. Enso akadi oye ne na beda. Ode obeba. Montie me. Anunti kremoni Kristo. Yang crosso capet. David. Medinidia mawa. Yes. Amen. Amen. And to a necremonia brantie. Et me bomb me ding. Say me ya kuram for Jesus. Walk remonini Christo ni kuram one at the body yonko. Montier. Yawa santimamo. Mon sada num Stephen Adom chedua. Tembianka sa me frère Amankwa. Second time Royal TV. Yes. Me frère ne sa Amankwa. Sekokura monfere. Sebe so hene soa oso mfare so di atsawa betas Betem. Amankwa Amen. Amen. Mesu mi wa TV ni bio ya TV wo bia mi wo bio enam so ma RTV penny eba Adom chedua so the following week Sunday ebe pa ho cho e free side bre no ye hu se Shompo ankasa etene dem a na oye videos a o kan Sofo Adom chedua ho sem e ma asem no kopi wo court e kopi wo court ne nim se Shompo edin kunim ama Shompo e grant ho interview ne ho kone banyina na nde fofi antoata ene se ya papa Sofo Adom chedua ene ne council of royals akan bom esu Shompo 15 billion Ghana cedis e wo court we na Sofo kum chacha edi mu nkyere mu abeto abonten na ene awie anwumre me wo ha na me wo ha because of yenua abrantia aye friend Shompo na yenum say yenua Shompo akoka bibi fa nyame nipa kese a eye prophet Stephen Adom chedua the voice of God Shompo akoka bibi fa no ho a beka say ye defamation asa asem no kan no wan kan yie kora na wan kan yie kora ana asem no ewo court
a ekwa eba anre ya sa not the ascent to mamu krana no den that is the ascent to mamu pana no den amanyame nipa prophet Stephen Adom Chedua asiu Sofo titiskano 15 billion titiskano enye sika ketwa 1 billion sa mako 15 na eno no Sofo kum chacha make say da ka Sofo yo obia tieni e pawo mi ewiase da bia me kasa hwe wonsam odin a ya ne ye boom wonsam odin a ye boom ana Sofo yo obi akade wa na asem ne baaye no da ka woni ni mpanifo ebetumi akwa akon onyame nipa ye prophet Stephen Adom Chedua na acho pa bi ewo ho bia da ka mo de amma minisa papa prophet Stephen Adom Chedua na kuma ye fita da ka wajam na ko but won say amane sa da bia mo be kokoto amo beba na minua ya ye frɛ no Big Ben TV na wo ba na beka ehuru nsem na beka nsem ewo court asem wo court ayenka wo asem oba minua na wose ya beka wo huru nsem hwa ewiase eyafutuo ana Sofo kum chacha mede ma sa wo yenkwan na sa enchi twa mu a na ye kase kosensuo befure mu a yemfa po epunsuo emegu se nkwan na enchi atwa mu epo na mu na ye nchenchen deda eti na epo ye fra ne borofo san si ene nsu etene fra ne river eti no twa minua Big Ben TV twa de wo ye ema Sofo no umwa no meni woni problem me pe wasem but umwa no because they want asem yi ba ye asem wo court de bia wo ba na wo be chire na beka we won send ya se siw Sofo biem 15 billion that de bia on won say they went Big Ben TV wo beka sa ye no wo be condemn prophet Stephen Adom Chedua be kan sem bebre sa dentia wa che Sofo but when Domric won nam na ni di agoro koba ofa usika enu kwanse kofa usika eya ofa usika meno kase ye jeli Domric sesia ema wo ofa usika no de ne koma police e de ne mamra ema ye jeli no 8 years as 7 years ya Domric edem etimia police station court e wonya abosumfie what ya say se wo bi gu obi anim asese wo bi atini ye bi a pro station ye bi a court but ewiase ne de bia meka so Sofo kum chacha we Big Ben ene Sofo we mon fa asem we say ye the social media for ne bi achia na ye di bi achia baby ayen ya bekono nko obi o obi ti aburochire what Canada Germany America UK na oya den wo bo wabaso no mo mora Sofo wayade kanisa wayade kabiam kan sandi pana wote wona wo ma mora no sa court akonia ba wo kwa wo be se nipa no nko bio lawyer wafa no ani sika wodi tua lawyer ni ka no sa nipa no me pato ontua bi that is Sofo misraw pempanifuo bi na bomoden say mo betu anamon na wokon prophet Stephen Adom Chedua ni mpanifuo bia na nwoma burabam asin say sabe mo kokoto ba na ye akutiabo na ye metwetwe wo osia Sofo kum chacha aka de opesa waka na adwenkyere na ode abeto abonten a o chirim se wo se Sofo enko non ko pa Sofo Adom Chedua chaw ebia ne nyakopon ne mobrohu bi
ayɛ ne so adwuma ma wɔnyɛ ne tie didi fi sɛ 15 billion Ghana cedis yɛ ɛnyɛ ade ketewa wohwɛ mu a ɛbɛyɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔpa akyɛw anaasɛ ɔma nokwaredie ne a ɔka no nokwaredie na no etwitwa ngye na mɛsrɛ sɛ ɔso do adwenkyerɛ bɛto wɔ no mama yɛ afei subscribe me page no mi Adom no so ɛma wo refi sɛ follow me ɛwɔ all the other social media platforms so ɛyɛ too much gh macra